so a omudi hu se abrewa no na maami okuta sunsun fi a nti obetimi na da ku obi no etwasa sankofo no company gedi kan de ku omode etu ana yesi echu me de ebo on de ebo man sa to ana maami ya de e ba no so because wo so bi hu okuta na nye de enye na wo de sunsun nso okuta ba nso du hu ye no enye because na me hu entimi nka nche obi se obi e befo nti kwana ye de ne kobu se na me hu na yi kire ya o ka ba fa so a obetimi ma onipa na ye de ade no. Too much GH. Muni aba moson for a case capane and so minimo edi and shake. I know how you may and I'm only so amo share. And I'm only say and send the danada yet to be a woman. Muna the apple yapnos in a day. Ever chinus any abasa. Yeah, Bole Magistrate Court, Penny Power that and no Andrew Prince. Kujo, and a day and Rantua, a woman and sa, I saw warm and one at in connection of attacker. A course so I am Madame Mary Ibrahim already in Fisher Adriasia so na ye see Sumpini a ben busunu Savannah region a yes a newma way etimi a course so and Mantua a numi womudi any yem Ata Alhassan our in Fisher 57 Haruna Yabon on to see 56 Idrisu Saibu on so 35 and a Salifu Isaku on so 45 and a do chat or Zakaria Abdul Karim on so 30 years at just Nina a Kuntibane a year is Sikanya Womodia Pro Mamia Mamma me and a day Wapako Pimu Ewo a year Ayarisabia. Now and go for a numi a yaposi for and I say a Papa Prince Kujo Nensa I saw one was a what one good reminded no. Womo di inche mubi ababa betu eda na enumu ena yetoto maame no nso ana maame no nso de eye onu so inche mu abetu eda na ebusia for mi twa ho me ba me de baba abeso. The Lamp of God City International Edumedie Acheshe so 14 days prayer and fasting. Na asempuna eda etie say remember me oh God. Na said the one no COVID-19 won hyehyɛ no ho anuoma eba intina amadodo na ate ada empa popo ayeden ede ama wo no na ama the Lamp of God wo ma hu say hu be yase nyakopon ebe kai ne ma ewo awiye emre mu na ade biara wo mo ehwe ade biara wo mo ehwehwe no wo mo nsa etimi aka entomodi 14 days prayer and fasting ahwehwe so Ajumede ever started on the 1st of September 2020 egosi on the 13th of September 6:30 p.m. sharp and Ajumede no ever koso enti bra the Lamp of God City International ewo Abeka Market Butcher Street no the first big ramp on your left sorry no ewo hono na mo susu Nyankopon enkai wo ewo wamani hunu na oje enye wodia kaya ho na wabrabo enye se de etie de biara eda fitiani asese ni din and your friend saying mechanic na prophet kumichacha ma sesa me YouTube no baby a me hwe bia ma change afro and maba too much GH hwe na prophet kumichacha me so me hwe other form sanso emamo akaba be nyame hwe so munya ebreji edwa etwen na se de medin komo no ebebebo mo no emante wa enuma me bubo wo mu edin no wo kire mo mu di betu edwa se maame no oyebefo no beso use ne witchcraft ediku abranti wa bia wo empatem wo menuti na wo moto hye no so a wo mudi ni say dream no se ne ebe ya wo mo ewo timu kosenka ebia nyebia emre bi bedra mo ma ba ya befo no wo becho mo de free wo na ebiem so nka wo mo so ya befo mayo ma je so ndo mpeye ebe say emabunu wo ho no wo so ede ayesua de ewo wo mo abrabo menuti na wo mo ebro maame na maame no so de ni nsam tu dwa na chete wo mo ye nkrofo miensa na timemufo no ebo wo mo ebeye na mienu de wo mo enya te yesi ebo mo beye na no mo de wo mo ti edom no de kokko hye ne dem di what one pampampan wo mo bebe pie mu wo ho no mo busa ne se maame wo ye be for what de bi da minye bia na so na nsem wo kan ne nye no kwampo wo mo edi asem ma je so mo to hye ne so ama sa adwunim die wei akọ eso ewo na brabo na ebusuafo ene dey me guest Pastor Richard Obriye bo a the Covenant Prayer Chapel
apple worldwide ano ene ono ena me no ebetwetwe enkomo ntika ye ho eyembura ensem no emu openyi me mo akwa edo so sika pa na me nipa bibia boko die erade anu ade achi de na chese bibia e fa yeda erade ase yembura yensem mu tilto na chese yemfa ekwa enisa ye hwe eye savannah region ye sumpini brono a chese eye nipa enumi mrantie enum wo mo nya mrantie ko wo mo ni afi 50 ni eyi die wo mo ni afi list kwa wo mo na ye 30 wo mo dwumade wo mo ediye eye ne kwan so because yatete ebinom abomre wafo because of beye na mate ya chi ebinom ya jeli binom ebinom da so wo prisoner wo mo serve wo mo yi na still mutimi edi sa dwuma bi se ya de na betimi aka fo mo na ma ho se ma wo mo di ye no eho ba mi da se bebre wa kwanya mo ya ma me ya ma ti fo so so na ne ahwefo a mo hwe tuma gi chi biase na so so akwa bi oba enye ma ma yi ho oba enye me tie me nyim tum ba ko kra se e wo so sa de wi e koso because sasem wo ya ba ko koso eno enche e ba ne sai na afa de nipa num nante wa num amho den mu nyina mu nsusa de usa kwa 30 years so onipa wo 30 years wani wo bibia bi nti edie nti ene twa se utimi kase ma me panimu a wo 60 years esusu se oye bayifo enti ye bro na sinabo ama wanhwe mpa nipa mpo na pie wa ebi kwa mpa nko no so no nkebe te se de ma me na nte yi a no so de ne ye de ekoye nti oba ntwaye enye ne kwa so no kra we die etwase oman ne mara no esanso eso omudi ya emu na yetie eye emrante wa no mo nso mo do to edwa wose ane she wanted to use witchcraft to kill a young man and we want to make her suffer for that so it will serve as a deterrent for others wutimi hunu se obi use ni beye ene na wo mo so ni be no mo di hu se maami oye beyfo na odi ni beye ye obi se memiti hoyi so for mimi nkonko hu abrewa bi oti ni be bi na se obi na busu mo bi abra bonko ya mitimi nkonko tina won ka se maami we won na di ni beye ye obi enti ani be na wo hu yo hu se eye maami owo beye a wo di ese obi enti ma wo munya asa enyina so se mi hu yinra hu mu kakra se nipa woti won ma wutimi hu obi timi se nipa we de wo ye beyfo odi ni beye we enti ye bro no esiba like ye na yaka de alright baba me da se bebre onim se oname honhom ewo okay na bonsa honhom so ewo sa honhom mi wi nyina etimi die niema edi enti nyame honhom betimi a kire obi se onipa we okuasa witchcraft spirit no however oba se wo nipa yi se wan nyina nyame honhom so na wo di hunu saa de no a ene na wo so okuta sunsum a se ne wo kram se ma amenya bayfo na so wo kura saa sunsum na ebi enti se obi a o se accuse ni e chi no aburo no oh to the point of say ya careful be wu a na che se ye wo saa de ya onipa na menyi ni se mrante na ye saa no so mo so mutimi hu se ma ame no kuta sunsum a ebe sai abrante wa bi a okumu a menyi ni sa na me ho because oname ho papa bia ni wa e ma obi hu se onipa o ye baifu a ye ba attack onipa na physical okay yeah nti se enye na no ho de a ene na sa mnante wa no ho a omugina so a omudi hu se abrewa no na maami okuta sunsun fi a nti obetimi na da ku obi no etwasa sa nkofo no company gedi kan de ku omudi tu ana se chuma ye de ebo on de ebo man sa kwa na maami ye de e ba no so because wo so bi hu ekuta na ye de enye na wo de sunsun so ekuta ba so du hu ye no enye because na me hu entimi nka nche obi se obi ye befo nti kwa na ye de na ko bu se na me hu na yi kire ya o kwa ba fa so a obetima ma onipa na ye de ade no nti sunsun mu sa ne ma de betima ade akoso but se ye de ade ne e ba physical se ni hu nti ye de mara ne se ye nsa na ya ye ne niama wo hu na mu se ne be obetimi de so na se de oba entwa yi okay na ye odifo se wo hu se nipa we
ebia o hunhun bi ewo ni mo wo de esai eye enyoma sa wo kasa ebia wo de ba physical wo mo kwakọ bu ni entwe ya ususu mo entu because hunhun ma sam susu ye ndi ni court. Very good. Aba ni sunsun asem e wo court. Ni ntina ye wo enhyehyɛ a ɛwɔ ewiase. Ana ɛwɔ nhyehyɛ a ɛwɔ sunsun nso de ɛde ɛwɔ hɔ. Sani ewiase yɛ ɔmo nneɛma. No nya saa na humumufo yɛ de ɛyɛ ɔmo nneɛma. Enti enka ne papa mu no. Nka sɛ ɔmo humpa sɛ ya mpa sɛ maame no kura sunsun bɔne na mo mranto ɔmo yɛ de mahunu a maame no ɔwɔ haw. Aba obi okuta bɛ yɛ bia yɛ haw ade soa. Enti yɛ boa nipa no mu wura da sɛ saa ade soa no a wakɔ akɔfa to no so a ɛno na ɛhyɛ no ama ne di edi bɔne no nka yɛ bɛ boa na ma na firi saa sunsun di ya emu emu yɛ mono nti dem na ntewa de ɔsɛ nka ɔmo yɛ no no ɛne sɛ sunsun hyɛ da ha maami ya mra nto ɔyɛ ntimi ɛntu sunsun nyɛ dɛ ɛmfiri mu nti ɛne yɛ hwehwɛ sunsun mufoɔ a ɔmo wɔdene ɛdɔɔso se yɛ mra ntewa yi a ɔmo ne deɛ ɔmo ma atake maame ne deɛ ya physical but ɔmo so sunsun mu nyama ɔmo so betimi ayɛ de ayɛ de ayɛ de aboa maame na ma ne sunsun fi a ɛne nti sɛ ne ɔmo claim sɛ ɛba bɛ hyɛ nipa ɛwɔ patamu no entimi nhyɛ ɔmo no nti o hyɛ nkɔmo hwɛ sunsun mufoɔ sɛ ne ɛbɛyɛ ɔmo betimi ayɛ de aboa deɛ ya aboa maame no sunsun mufoɔ bi te sɛ asɔfoɔ a oname honhom ne ahonkonkron honkonkron ahoɔden yɛ de ahyɛ ɔmo ɔmo ɛna ɔmo betimi ayɛ de etu maame no honhom ayɛ de amo because ɔbaa it takes a spirit to reveal a spirit. Nti se mi konya me honhom a eye me pa de konya me honhom no ena obi kuta sunsun bɔne a o ma me kwan se me moa. Na odifo na wo kase na asofo binum wo hono mo kra mpo na wono wo hunu se nipa so me se bia honhom e kra no enye no anase se afei na o boni dawura ma nipa na te se nipa so me si o nkra honhom pa wono na esem wono na eyese enti se wo kwa fa nyame nipa ba so who is ono na like when you nyame mu anase ne tumi e de nyame wa ho den e woni so enti ono mbra no memebɔ mpa ye na o metu sa ho mu ne mfefim nipa mu ebinu mo ba asofo binu ono ba no kwafi no ba be se ensem no enti ni nyina na wo se ye de kwa asofo ono mu ana because so po ho no mu an nka ebia asɔre abaya branti wa wakɔ asɔre wonim se ebia de ekoso wɔ na brabom eye ni fiefo bi e na eye no by so for betimi ehu wo nana wo maame nua bi wo maame nua wo ye kokko be describe ni pano from head to toe e de a kire no ono na eye wo abra wo wi won kan kire ne se eye hunhun ade enti fa ne bra anase meba wo ane na ye den abebo mpa ya anase ye bibi e de ese ni pano tumi e woni mu onka na wa kan asem no wa trasa na wa jade ato no sa ni pano susu kofi a okoko take action because so for penyin no ankyere ne sei na won konkɔ ye na sa tumi na edi sa ne maame nua na wono ne maame no so na odidi nya na timi akɔ nti pese mi hu se asofo na we said all the time ye hu wo mo na because ebinu mo bring unity ewa busuam. About a very sensible and very nice question about uni sa de we efi asofo no okay say osoma hodo no ene adoma chede enu gwa hodo bebre Bible say sa adoma chede wo de amase ne be ya ye nyina ye betimi reach into the unity of what of Christ na ye be ya macho Nyankopon de ya emu eni nti oba odifo a wo hye nkom na wo hu oba ya bi sa ebia sunsun bi na ye no na sunsun ati ebia amame nyamu ana papa nyaa de ya emu hu ade na one de wo sa wo ye no se ofre onipa no na wabom paye ahye oba ne de ya enkura na obema ne de ya enkura se mahu se ni filifia ya de eba onipa we na ye sa de oba de wo ho was a yanka or was a woman can enchina wuni pan se nipa so mesi na ye sa de ye mbodi ye describe nipa oba enkom se ebitisa okay na san kom se na etisa no ya na eba abemawo wanya ahyiye okay waya ahyiye awo sa onipa na asa sunsum ne ye atimi oba ene onipa na akọ attack no ba sunsum a but sunsum so you see there ya a body before sunsum betimi operate no you have to use a personality, you use what? A body. Sunsum cannot what function without using a human what? A human body. And it is a human body, no, I bet you.
yen sasa yesunsu bi ne operate fasa human dey ya body ni dey ya emu nti oba na ye kasa de na de akyere wa e ya hweye ye wia o so ye bom pa ye de ma wo nipa no na ye cover with the blood of Jesus ni aka to se bom pa ya mo wie ye si ano kwan nti onipa no o ti hye de akọ anya de obetimi anya wo so de ya influence negative influence bi ade e wo so because awie ya no onankopon tumi aba ye kese aso obonsam de ya etumi ye wie bia mu wie saa no a into abaya no ana obema na ye hye de nkom de ya afo ne yenka nche ne se wanya nimdia obetimi no nipa no so akoko physical una nipa no ko so physical pe na sampa sa de osofo na hunu a o kan kra afi okra na wo nipa ne de ya anwode nipa na sunsumba ne tini mu no oba afi na ma ne de ya anwode because ni kwa so kwa attack nipa ne de ya physical o ya sa de a wa ye de wa sa asem no enti oba asofo ni bi no mu na enya adwuma ne de ya eyie ana sanka asofo na take sa steps wonu nyina nso aye de awie no de wa sanka ye ne se ye betimi afra afi onipa na sunsum ne de eteni mu no sha eye no krasa ade na ekoso no eti sa na eti sa de a kwa ba na afa so awe de unya sa de ya sunsum no se na ahohom ana de osofo ne ye adwuma pa e frasha nipa no a ontimi deny da eno so ba sa ye ne okra ba ko a ye gina ba de ya abana kupon de ya emu ye ntimi nya sa adwuma ne de ana na onipa na ye hye nkom no ye hye sa nkom ni wia ye mompa ye ni nkova ne nkyere ne se Christ in us the hope of what of glory na bi bia ntimi ne de ni nya sa onipa na sunsum ne de etimi ne de ya ama ne nkova onipa na oba so no. Okay, now prophet, me pese me hu se be tu sunsun ana tumi ewo obi mu a se nipa no ono a wotimi hu obetimi identify se me te won bo ho no a wote ho na wo no mun se wonim se me de ensa de me pe enti no onim ewo no we onim se o me de ma de edwaman eye me de a wafa de ato no so kuro no onim enti no me pese me hu se abaifo obi abaye tumi edi ne so ana ewo ni mu one also so ohun ba oni Bible say obi nim honhom a ewo obi mu agye onipa. Okay. Sana Bible kan. Okay. Yesu nsum nyuma na shonfo ne koteste ne sa. Busa ne sa kosi. Yesu ka to say obi antimi hu nsum a eye wo de ewo onipa de ya. Agi so onipa no ha. Di oba beti a minim de meye. Minim nsum kura ye de etimi. Misa Kristo sunsun na ye de na tim nti sa no nipa bi e wo wiase bia nso ye de etie nti se wo a wonam se wo sunsun e kura wo no e sunsun bone a oba wo ye dai a wo ye dai uni enti na wo odifo a wo ye smart e wo sunsun mu a obi beti mi batena sorry dem oba otimi ye ne honhom okura sunsun bone a otimi sa sunsun ye dai ato ba bi no aye dey aba this way prophet we are smart now what eye of an eagle na utinye de utimi ni hu na chiri anya sa de bia no obeba so dem aba dey aba disifi de ya enipa ba be da enipa nti oba akosi no se obi wo ho no na se okura sunsun bone a ohu ya ba ye honhom a ohu pa so ye de obi ntimi nka nche mi se sunsun atimi mu no onye de onipa Jo, Papa, didn't tell me busa say, yeah, mammy, yeah, and Crawford, and Manty Wammy, 9 years, you boro, no ye. What did but two, it doesn't know me in the Pamian, such as a Yakuma for no a ball, one more ebay, you know, dear, one more a jane. Now, I'm not dear, or no pony fee. I know what's in the baby do, or one at us one by one bear keeps in the same. What ye bay for? Ebe Busana, and some no also there be or no on your bay for. So, what kind, yeah, near one. Woman tin and no assembly and almost 30 years say, one more to go in so one more ebro and anything I may possess will be a before because not to say, a year me, no, dear, one with it to Musa, one with a pianto, Mujane, and I said, and I whom me present me. I said, Omunim said, if you're sipping. Okay. Sir, 90-year-old man, you're born a day. Yeah. Jomono, or my Yania, a piano, was a bit my bomb day, a cuomo. And it's not, sir, a bia. Omuni mana so omuni omuni but omuni kra no a so oba enye sunsun na ebe hwe no this time no oni padua no na ni padua yi so na me timi ni gira wo ya ma sunsun na be de abetra mi mu
Sam pasa do sa sunsun no a. Nti ma nwane a oba ye babu mi a akumi. Ama sunsun ni kwampo se me pa na de be de. Ebeti ma nya ni pede afo ma de akoshe de ya ebiem. Nti sam kofo no me gidi se omo adwane yi because omo ni mi se de e ba no de. Ano de. Eni nti omo ye de. Omo dwane ye no. Ebia no omo ni mi sam pa sunsun no omo ye de omo kura bi. Bi nsu krampa na omo ni ebi kwampo na nya de. Na nya ne ko ni bia na asem de ya ntwanto so. Enti dwane no omo dwane de. Omo dwane first of all sanya be ya omo be no omo de ya. Sure. Na say emranti wa enumi aposifo womonsa aso womumu a womo reminder womo hye Andrew Prince Kujo ensa enoma yi 90-year-old no ni die no esi ye no enkofa ye so womumu odo say ya chi womo mo ho ye nti womumu ensim bia say ya jeli womo say ya ye womo den womo ho nsem emai nti ususu say emranti wa enumi ya say ya chi womo adepa bi betimi afrimu Ghana for ye man yi ye constituency ye constitution ebetimi aboa masa enoma we etu atimi atwa ana ba ebetimi aboa amasa anema we etu ayede atwa based on senior 90-year-old woman no ade no fa so aye handle nti se sa eho no ye ni ye dia na emiti out the punishment no ade masa nkofo no mudi sa anyambransem no anyu sa owi ni no a ebetimi asebe ye ni bibibi na yetimi akari the same ni ama no a ye no a ye de ma omo no abasa mrante wa dum nsu de ya eso ye ni yi a ne nsakra ye yi a bibi pa betimi afum aye de aba no ehye won sa no omugyeja asem ni musa ma omo nyi sika emfiri busuani bia de ewo mo accept apology bia emfi busuani bia onye se mpiwe tifie ni mtu oba obeka onibusuani MCE we district executive we ba be head ebeka bi dabi ye me hambe no sane emara no ye de etie na baako no a ye faa no kwa ne faa so no ye mfa the same kwan so ye mfa nye de ye mfa munye samranti de because oba ade we tan do ewo man mu abibi man ye ya ma sa ne ma we aye basa entimi nye de emwa ma mpuntu nye de enkoso man Joe odifo for final words to the foot of us or the ma member or my Ghana in a Viasia Afanina now the telephone number so at your account. Oba me da se ye tiawa ye me kan se bayi oba ewo ho na nso so oye nyame ba bayi ni usu de ya eni usu tumi se onyi Yesu Kristo aniye na ususi se obi ofie no ya bayifu a that it is telling you say I was about Kristo edi because Kristo nko a ana wo de ya wo tumi awa honhom nyina eso ana obeya bayifu na wo ye unbeliever enyama de nsa opese otusunsun no a ana wo si ni kwan se ontimi nya dwuma ntiawa enyama de nsa okwa attack nipa na physical because no enya okwan e fa so a ye de boy ho ban efira honhom bone ensem kwan no ye baako okwan ne se wo Kristo na wo do nya be ma no na apesunsun mo nkonkron tumi se sunsun bi tifie mpo a na apese odi nisu a wo do na mitumi ayede edi nisu o sunsun bani mpo a isanse wo Kristo tumi no wo bompa ya tia no o bompa ya tia no Kristo no or the angels no abo ho de ya bo ho ba because Bible say no ma sha abofo ama ye nse onwe awa bre a ye nan empem buo nti yam forget about abaye ani sha ne ma no ne concentrate on our Christian life and our relationship with my dad di a che nyankopon na Kristo somo a ye so no ebetimi akoso na eni oname enya ayokofa eni kitakudi mi telephone number eni se obi ehwe ye efiri wi ase afa na nyina obetimi afre ni atwetwe nkombo 0246 42 63 75 0246 42 63 75 oba nyame adoma wo chena me ye program kase bi e wo Life International Worship Center e wo La Paz Fish Pond Shantan 55 ni mpatam nyina obi a opekisha number na ofra ebitima ma direction no aba ho na nhyɛ obi Yo, Nyami insurance so yeah papa or that Covenant Prayer Chapel worldwide and Pastor Richie Obri boy ene de ye no etwetwe enkomo efa de ekoso ewo ye maimu ene ye maame ma ye bo wo mo abayi no abusunya wo so adwentwe fa ensemi contribution ben na person de eba fabra ewo too much in comment section
subscribe to your channel no me adoma no se dey nya upload video be when you notification with me follow yin that way IG page @atuma_gh_reading at the APS kapa that's it. You will share makram.